Obahi bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no no
take you in listen and lay. Sanaya say, Kra. What would you know? Say, I'm Costa Manager. And I take one in listen and you put a good such a. You put a temple, puppet book. Your temple. I think yes, Sarah, a shanty, a dear banner, and yes, as you pay, almost as the British a Brabage Strada. None, I therefore be reason for my say, so I take me a new Munyana, woman that Java Massapano, maybe I look as a Sierra, what I get to Madame say, Namisha, Namisha, no idea no 5 million. A price home, not the idea of our finding. The Belgian dance. That's a man, that's a yama. So you're going to anonymous here. What was doing young man and papa? 18 months and 60. The 2 person sitting here side. One day, the papa man, and the other, what was that? Me, 200 Ghana cities. Almost as Saka. Nana, I can't see no papa as a mother. Nadia, the 2 4, so sitting here. And me, papa man, I can say, Mr. Senana, no. But I say, Namisha, Wamina, Namasu, Damasu, Namisha, Damasu. Richard Osu, how are you doing? You come. And I'm a so I walk when you come and the double me. Osu wine, I'm a casino. A year, or 2 to 9 Abaha. Abama Yako. Now, I was in the painting. I will have the other mama. And I down ma. Let's see a channel so, or down ma. Let's see so. Son said, you know, I will be or by a 200 Ghana to sell 2 million. And I pay myself. It's so. Now, I'm found to be at the Kennedy. Richard, now make on show. Now on Tunko. That's why I said, I want one camera be a Mr. Richard or now, Madonna say.
bio. Yewura say, the head no man and young girl ebeya. Aya opanyini say yaw. Opanyini say yaw. Aya nensenom. E man ne mema. Omu nyina na akọmọ abọ pepepe. E di no man enam na na chame so. Na siri so na ama na na mu nyina ahwe ne nanom mpanifuo. Nti aya opanyini say yaw samre yi. Aya nana Toase na ofani pon aya no musika say. Aya nensenom e man ne mema omu nyina akọmọ abọ pepepe. Di ahwe no mu a etwam kama ya. Aya opanyini say yaw. Samre ye no musika say. Nensenom e man ne mema ya damasi DJ yem Toase. Asie na wama yenyom a idie ne mo. Yehwese ebe no wano se ne ebe ya yenche bebre. Yedamase. Friendly, something such a they walk on the day my papa won't tell. Oh yeah, one to zero. Sarah Nama Bawe.
wenime Misra wosa intra meho Ona ode koma pamba wonche Uye won etuje wo Saranama bawenime Misra wosa intra meho au Eja Temi sufre au Eja meho au Eja Temi sufre au Eja meho Niopano ene konkrono etimo Yura Jesus Christ ya tom nyankopon do ene konkra yonkofano onemo entna ene memre anope yeshia sebi enye ye ho ene teye anase ye ni ena agi aboroso na so awurade asem ye no kurinti ene yeshia mu ewo sumi emo awurade asem se papa mu boni mu yemfa seda eme nyankopon eno anso ena yeye ewu se ye do eja se ya odie nanso owuo ma yehunu se nyame do no echen ye enti bra nipa be ye na dwuma wie no owuo di adanse se okọ de bofo no nchen yem papa edie no mukan na isan se ode ne ho don asafo a ewo empasetia na me nso na me yesofu panyi na me hwe ene Toase ne pasetia enti na wo se asoremu ni nyina ye ka busua ho na ye gya na gikwan wo bra ye kwankwaja som amanokora okay Kolosuf Galatian 4 engoma ne tire yensia ne yimo yenso a wasema obia na ada ne ho na nyankopon yensi na twetwe die nipa eguro no enoa ena wotwa ne kwasem ne se amango enso bofre nti die otena se manyame no owu a owu manyankopon sa pepepe na egya sey yawo e kire yen ye benyame anim se ya ne yesinto adadi ebi se wo ye nyankopon ene ye nipa o ye kese ena ye dinachi ena ne kese ye mu ye hoahoa ye ho ne se nti wo kom ye mu mama ye nyina ye nyikom kakra na ye nwenwen ye mbone ho nse de ho bone fache wonne esomi emu mikame chiru tumfo nyankopon ene monuano mu se ma ye bone mroso wadwemu kasem ene yemu ene monfaso mi amen fomsonti mi amen fomso kesienti etibisra tin Mary menyina mbebo sura bofo ni awotifo nyina se no amohie mu hase mommo ewurade nyankopon paye emai otumfo nyankopon no onhu ye mobo onfa ye bone nche na nadomu a onfa ye nko enko a enni awieye emo eja say yaw edum yen ewo ebusuan mu se yentehie se wasorba yeda wase woni ma pa wonam ne so ema yehunu ye na ma yete wonka enyina wiye wenum nyina de kire hweso pa ene odra owo maye emre yimu yeda wase se ne mre so ye wafre no se omra wonchen na omehome yejai ne kra ehye won sakra fanemfonso ewo ni nipa sumu eche no nenam esumu nso baninya wumu dan kwa eni awiye no mu chefa yejai okunani ne abusua wagya wakire nyina hye won sa yesre adom ene enhira ewo ehie yomu amawo yesre wa mabibia enwie peye ewo wasomdwe ene wodomo erisade ye de fa oba Jesus Christ ne so ono eno no no konkro no tiasie dihene nyame befua wo mra enni awieye acho moma yentrase awurade animo entra moma yenti awurade ense pakokro no sede awotini Matthew tro eba ye no
animonyam kaw Awurade. Na Jesus kasa de kyerɛ wɔn sɛ momma makoma entutu monye Onyankopɔn eni na me nso monye me ni. Trabea pii wɔ megye fie sɛ ɛnte saa anka manka mankyerɛ mo sɛ mekɔ na makɔsiesie baabi mama mo. Na sɛ minya kɔ na mekɔsiesie baabi me mama a mesan aba bio na maba abɛfa mo akɔ me nkyɛn. Na faako a mekoro no mo nso maba hɔ na munim hɔ. Ɛna Thomas ebua ɛsɛ ne sɛ Awurade yenim faako a wokoro na bɛyɛ dɛn na yaba wo nkyɛn. Jesus kasa de kyerɛ wɔn sɛ mene ɛkwan no nokorɛ no ne nkwa no. Obi nkɔ agya no nkyɛn agye sɛ ɔnam me so. Matthew nsɛmpa no etie yɛ 19 yɛka afi ne yimu wɔ yɛ baako ɛna yɛkɔwie no etie a ɛyɛ nsia no so. Nyame adehyeɛ sɛdeɛ ɔdɛfo agyase a wɔne yɛn nsɛmpa konkro no mu ɛnie mene mu nyinaa yɛ sɛmpa. Awurade na wahyɛ yɛn bɔ sɛ yɛwie yɛdwuma ya heaven hɔ yɛnyɛ kro anigye pii wɔ hɔ. Awurade na wahyɛ yɛn bɔ sɛ yɛwie yɛdwuma ya heaven hɔ yɛnyɛ kro anigye pii wɔ hɔ. Oh, yɛwɔ anyonyam kro heaven hɔ yɛnyonyam kro anigye pii wɔ hɔ. Oh, yɛwɔ anyonyam kro heaven hɔ yɛnyonyam kro anigye pii wɔ hɔ. Ɛdeɛn na enipa kyerɛ ɛwɔ asase so sɛ ewiase kasa wabrɛ enipa a enipa brɛ mu ɛwɔ wiase mu ne sɛ ɔbɛdane atɔ. Nti ɔdɔma nkoma wuo ɛde ne nsa nwinunwinu no ɛto nipa so. Saa brɛ no wona ewiase nyinaa hyɛ wo nsa koraa ne sɛ ɛda no sɔre ɛwa na ɔhyɛ w'ataade a obi a ebi a wunsu sɛ nka wɔbɛba wo nkyɛn no ɔne bɛhyɛ w'ataadeɛ na wɔde wato baabi a ebi a nka wɔni da hɔ a onna. Wei ɛma ɛyɛ ahintasɛm ɛma nipa nyinaa sɛ nea nipa nam biara no ɛmfa hɔ ne baabi a Awurade de wobɛkɔ akɔduro ɛwɔ sɛ ɔhwehwɛ nneɛma pa ɛde ma wo kra nkwagyeɛ. Ewu a yɛwuo no ebia ne ho ɛdafo nanso sɛ wobɛwu wɔ Nyankopɔn mu anaa wobɛwu na Nyankopɔn nim wɔ no ɛyɛ ade a ehia paa. Nti mede nsɛmfua yi ɛyɛ nsɛm na hɔ anaasɛ mfonyini ne yɛtwa no wɔ yɛni so bere a meka no na yɛde atoto yɛabrabɔ ho ne ahwɛ baabi a yɛgyina sɛ ɛbɛboa yɛn sɛ de ato yɛ papa ɔsɛe yaw no yɛn nso ato ya Awurade ɛbɛgye yɛn kra anaa. Nti owu a yɛwuo no yɛde bɛtoto nana mano da subra so ɔhene bi a ɔware ɛmma maako ɛnan. Ewu a nipa wuo no na wieɛ no yɛde toto ɔhene a ɔware ɛmma maako ɛnan. Na saa ɛmma maako nan a ɔware wɔn yi sei ɛna awadeɛ no ɛne wɔn tenaeɛ a wɔne wɔn tenaeɛ no na ɛteɛ. Ne yere a ɔtɔ so ɛnan no na ɔnsi ne fam. Adeɛ bia na ɛba sɛ yɛ foforɔ ɛwɔ owia yi ase no na ɔtɔ bi di ma ne yere no
efise na ono ne nkonwa yera baabi a wokɔ bi ase dwabɔ baabi bia wɔde ne kɔ enti sɛ fa na hofa ene na ho ene sɛ wonre se enkyerɛ sɛ ɔba odi ɔhene akyi no na ɔntoto na se agye sɛ entoma yebodi na aba emai obeto ama no petia ene niema ekeka ho nyina na otobi de ma no na ne petia ene ne chain ene niema da ne nsa enyina ya sika kokɔ efise na odana koma so ne yira otoso miensa no nso na ono nso pe na sem saa na nso na nti sɛ de otoso enan no de otoso mienu no nso odo de no oben no na one ne ka asomsem na anamo bi opeso otuo no na one saa oba no na eche ne nkyerase ne se na oba no ye badwemba enti one ne susu na sem ene eniema bi a wonamu na oye de otoso anade odi nkan no de esan so wane no ache na nimni ntwomo na one ne hya abrabo ase na awurade pagya no se wo hene nti no sabi na won fa ni die ni obuo enhyeda emma ne odi nkan no ti ekoba se owuo eba ne nsrahwe ena obeka kire ne se de tie bia yade ebebo no ne se yade ne bo no a obekọ ne nsamando anaso obekọ esie yemfa so obewu enti eyesa no na ewo se onya nia ne yire enan ni mu no wode no ebekọ enti wo hyase frɛ wo maako se ototo obi ano na wahwe se ne yire no ma ono omu no emu bi bepene so wode no ebekọ a enti edi kan ofrɛ de otoso nan a me kyerɛ se osiesie no sai fro esan so wode ne ko badwa ase no enti o ka kyerɛ ne se so de me se me do pa ɛna ne yire Jesus se ebo wodome ebi se de oyema bibia di adanse ye se wodome kyɛn no be ka kyerɛ me se ne etie bia na wotwe awie ye wode me kɔ enti me bisa se one me be kɔ ana mutia no yi a wode ma no wo se wanya na wu a ode dikan me die duru so a meba na nyame na me no be kɔ wu kwan enya adwuma nti kɔ ɛna Fred yo toso miensa no ɛna o ka kyerɛ ne se ebo wonso ya me yere saa me do nti na me ware wo de atomi nie enti wonso one me be kɔ ana onim de o ka kyerɛ no waso wo de kɔ na me ye wo yie fefefe na madwen se wo we dia na kwantu we dia me nso me no be kɔ nti wonso kɔ afi na ka na ne yire no mienu nti de o toso mienu no eyi nim ema na je se de odi nka no de on de onim se won ka hwe ma because on de on fa no nya hwe oto na jeje mu wo ye ne niema basa nti wo fra de otoso mienu no ne kasa no de o kan ne se o de kɔ se ewu na to akɔ na o de me gya okwan no ma ye wo yie fefe ade bia wo se ba wo yi asibia no me o yira me toso mienu me ye de ama wo na empo se wo sama ehunu ne me ya ma wa na ni ba gisa me ye ntu de o kɔ a oni nyame enko na no ye se sia na ne yira nyame adom bisa sesie bisa ho se unim nyankopon owuo eba sesie ya ehin na obekọ na waye krado se uwuo mu no ubenya nyame nkyɛn akwa na nsɛm miɛnsɛn na agya sɛn yaw ebisa me no mie no awurade mo waye yɛnhwɛ nyankopon na yɛnhu no ebra me de meka sɛ ba wie no muntie anwum yɛ obesum nyame asum nyame so obesum nyame asum ni ye na obeba na jua yenim obeba wi ya yenim edumre so asa desio mu ayenimo yenye papa yentena se entwen no obinim donko a ejano beba obebo eja bebo obeba mineti enye wona wose me se rade no ne benya osra himan no ye kari yanim kire nyame sompa na so yakoma de ni nyame achi ubeye bibia ye ne nte osene
Missimi dine. Ochina missimi dine so to me see. Na bibia catch you. Eradi bebo. Obeba. Yes, beba. Eja bebo. Obeba. Ubehu abrantie fe. No ne namo fe. Ade bechi na wonhu ne bio. Ubisa bia wokro. Ababa wa fe. Wanyina ye fe. Na so hu ne bio na wawuko. Enani o minia. Sra wadwen hwehwe wrade. Enumu na nkwaje free beba. Nyame beboy. Obeba. Eja beboy. Minia wutie me. Emu hu abo ofia. Ewrade beba. Minyame beba. Enya ho akaka bensem. Isusu akoma mu se nyame ni ho. Eja beboy. Obeba. For na mo empire yenya papa ose otrini ni aba obeso ene da enkwa se ye peda nkwa dia na wo se ye popra se no kre Christopher enam so amada nkwa ma no se ye nkwa etu etwa eso ye nya chefa e wo twedi ampon na himan no emu Santi Eradi T. Eradi Yame. Ampa efata etene eyemi ekra nkwaje nso se da bia ne baabiara ye namoba Jesus Christ so dia sedama ejadefo konkron otumfo doma nkoma tete kwafra mo nyame. Ye Jesus Christ na oye wano asem a wonam ne so eye niema nyina. Ono ena wo ma ne ba wiase so magye nkwa. Ono na nso konkron tumi so. Obebu mere wo no na wo be ye nipa. Yenti oba ne nsemre mudua nso kumowu ano da wo so we na di ena wo ye sutie ye wapede agye yen ema wo na we sunti ne so abofo ni nyina aka bomo tojom hyewe ni munyam da se konkron pepe makoma brati nyankopon ni munyam asho soro ni asase ma uzana wo soro enhranka de onam awrade din no reba uzana wo soro papa say ya honamo ewo ne mere yemu moma yemo nyankopon empire ono a enkwa nyina efiri ne mu se de be ya obepeja honamo a eseye ama no abedimu ewo ahotifo kuo no emu onyankopon ehu ne mobo na tembo mu na afi onfa boni bia oyeye no enche no edumedie nyame na mo abo mu eye no fosusa esa sa ko si bi ma ton fadie amansa be ha no tino we so si si wo
no. Pia, Obapa is so the fatao. Why are dear? Sanya, you know. Musa. Nana, who are in Kayanya, and so Amanisa, ye can say, a really, anyway, cheap, a good reader, Abraham, a cuckoo. Almost a young Toma, and that's so. Nina, we are hungry to see a petia, ye did ya, Yenana, a pine. Emma, and so you can say. It has a bassa, it's a man near a house of say, a definitely one nephew ma. Obama, who says you know, our pa, it's a say you are not one I can take a decano when you are on the Pebble. We will see a 20 a jack. How die you saying ye? Yeah, hanker to finish a petty and swear day. I can't win your sense idea a bad dog. Yeah, and should be. Wobo any outbreak. Any plan. What to say in fury? A better you no so upgrade. Now what's Seattle? Said ye, and when can you say, a jack? Where you move? What's Seattle? Yeah, can you say? There's so it has said a bassa. Let's say, and when you so air cannon, oh my dear. Your mammy found near my bra. Well, Kulani, ye papa, a bushia, let us an S1 on the papating cup walk. Woman, Yaki and what we said. Yes, in Pong, and as I play, walk up in Cratchy. It's there a Passetia, and a bath for a bushia. And a bath for a wall by Kurani, there's an answer caught in Cratchy, and as soon as you could see, send or back on a man here, the sentence said the bushia at Cassania. You my pa, obey ye. Emma a bushiano. I saw woman. It was said, "Ye be cut out so, now when I'm on the baby abo. Omukra, a double, Casepa, Edaso. Nina Muno, your petia, your sentia, the answer a can. As said, ye bano, ye disiano, or buy to them who have been worrying, yano, a disifie. Yet 3 times are through and Zapai Emma, the senti, Omukra, your brain is a sada. And so, I know Madame say, Jaya Sequay, when you are Kabibi, now when you are pine apple. Let's say, yeah, Openly, a papa, a bushia, so a Cassano, my dear, Edamasina, Miss Ramon. No, a bra. A friend I drew a bell penny, so I say, what powerful was you, Namusubi Mano. Say, what powerful was you, Namusubi Mano. O besia mama fresh nebia okuna yina ma wo sio aye no badaroma said ye oba kunani wo kasanye ebia na ba ma me ofiri kuma sa meko abekom kontihene ni nua ba na eno no ekobekwa dominance a ofiri na intim ba na hene efie ai and also you assuming a container. Now you come passage answer. I want so at the Korea Muneta say, what's up at the Sifie?
na Nyankopɔn ahyira no wɔ anamotuo mu saa ne senti wɔ se ese memensu ne nananom de ɛmɔwa ɛwɔ bedwam ne senti wɔ se ne handkerchief yi monyie na monsu bi ma no omi nyina yɛmmom kanti ne suo kanya ne kunu pan na ne kunu ayɛ adeɛ wɔ asase so onyame ahyɛ ne ma ɛne ɔkorɔ no ha wɔ se ne bisi eni kadi no bisi na ne awie yɛ ni abre ne senti bisi pa eguso anamotuo akwantuo mu no ɛne yɛde sesa ɛne ntɔfisa wewura mu nanso ɛhu sɛ ntɔfi no so bi adwudwo akoma ne senti awie bisi awie ananu madaro na ne yɛde ntɔfi no nso ɛtɛ akyire sɛ monyɛ na mo we bisi no na mo ntɔfi no nso ɛpepa akoma no esan sɛ ne denti no ɛma awefre etumi ɛba ɛma ne ato yɛ ni ɛtumi ayi afiri mu nananu titi bedwam abusua titi bedwam adɔfo ne ganfo atwam esida nananu anum deɛ ensuo ka ho ɔsɛ nananu nyɛ na mo fa bi nom emu makoma so na mo wohoro manum esan sɛ yɛ doctors ne bia mu sɛ ensuo ɛkɔ nipadua tibia yɛ wɔ mu sɛ yɛ no yɛ ni abre akoma kɔ soro yɛ hia nsuo na abra nipadua no sɛ yɛ mo bere kumani ɔkasa no ɔsɛ mo nye na mo fa wohoro makoma ho ebra ebe pɛda ne kumi na yɛ de do ɛkɔkora no na makoma ho atotɔ mo nananom madaroma sɛdeɛ ɛno sɛ wampaafo brakatu ɔbaa kurani aduanaba wɔkasa nie wɔse nananom atena se nananom kɔɔku bida sɛ ɛbɛba nananom anim wɔ abɛ nananom nya ahɔhoɔ ɛne saa ɛnyɛ yie ne sɛnti ɔde ne nsan nyinaa mmarima nsa o ɛnyɛ mmaa nsa nananom madaroma ani deɛ kwan so munya ahɔhoɔ a mode asoɔ mu ɛsasa ahɔhoɔ ɛba no nyɛ nkwala ahɔhoɔ nti sa no nyinaa nananom madaroma mofa nyina mofa so ma ahɔhoɔ ɔse anamɔ na ne kuru tuo no ɛnyɛ anamɔ ketewa yɛnkɔ nsa yɛkyi maada yɛsɛ asamaado osum yɛnkɔ yo na ɛso yɛate sɛ asamaado osum sɛ te saa deɛ a ɛnyɛ na wɔ ma ne kuru nkɔda sum mu ne sɛnti ne candle wom ne matches wom ne lighter ɛka ho ɛsan sɛ bia na matches a nyɛ yie na candle no ayɛ bibie wɔ hɔ deɛ a ɛnyɛ na ne lighter nso ɛka ho wusɔ mu a na wode asɔ na aboa na anamɔ na wɔtuo no ɛkwan dam ama watumi akɔ na ayɛ fɛ na sɛ deɛ ɔbɛ kurani no sɛ wa wɔkasa no wɔse ɛnɛ wɔbɛsɛ ne kunu katapira ko ɛsan sɛ ɔno na ɔne ne teɛ ɛna onim sɛ nea wɔsi da ɛna onim sɛ deɛ ɔbɛsi ɔbɛto ne mpa ɛne anim akɔntofoɔ sɛdeɛ esiesie yɛ ho ne sɛnti ɔbaa pa sɛdeɛ wɔɔka nie wɔse ne kuntu kɛse paa wɔfa ɛnsɛ hɔ ɛma no ɛ ne kɛtɛ ɛda so saa ɛna ne bɛɛhyiti nso ɛda so ɛwɔ akyire ne danta ɛka ho sɛdeɛ no a yɛka ayɛ no pieto wɔ hɔ yɛbɛto danta ɛno nti anamɔ no a wɔtuo no ɛkwan awa na ɔhyɛ nika na ɛbɛkyekyere na no ho nhale no deɛ ne danta nie ɔbɛtumi atu nanamɔ de akyekyere no amena yɛ kama ne ahene mma mpaboa ɛyɛ mmienu tuntum baako fitaa baako ane yɛatena sie yi ɔbɛkɔ adwabɔ ase no ɔmfa tuntum nkɔ ɛwɔ sɛ wɔde nea ɛfɛ fifio no etu anamɔ na ɔne nananom adi kan no etu saa anamɔ no enti ne kyakya nso ɛka ho wɔwieyɛ no ɔse ɔkɔɔbɔ nwuro asante bɔ nwure yɛnkɔ buroni kuro mu nkɔtɔ ne ntoma kente wɔkɔ asante mmaa mu bɔ nwure ɛna ɔkɔm a ɛyɛ kente yi fufuo ne tuntum no ɛde maa no ana firi mpanimfie nti ɛwɔ sɛ n'adeɛ nyinaa yɛ mpanimneɛ ɛde hyɛ n'animonyam ne sɛnti ne ntoma ɛno no bɔ nwure kente ne nyinaa mu no tete no kaayɛ nananom nam a nka ne sei na ɔde duku abɔ ne kɔn ne sɛnti ɛwɔ ayie ma yɛ ni abere ɔbɛkɔ ne nananom akɔhyia ne bia na ɛbɛduru saa abere no nso atutu anamɔ saa bi ne sɛnti ne duku tuntum ɛka ho
nobody ko wabla one nananom atenaseɛ na yɛdi tinenie mebre ɛwɔ sɛ ɛyɛ animonyam hyɛma no ɔba pa wɔ se ne nhwire nie wɔ se onipa wote sɛ nhwire ɛnkyɛ na wakusa anapa no yɛ from awia no wakusa enwuru bɛdoɔ no na wate ahye ebi na esie yo ne kunu asase no no yɛ from awia ba yɛ no okusa yɛ enwuru dwo yɛ no na wate atɔ da samme amanfo yɛ ti nisuo a yɛ jam no yo eno sɛ wa sɛ mene hwan sɛ de betu sa anamon na enso baabo wuo abane sa twerɛ na me yɛte asɛ sɛ etwa sɛ wɔ nipa wuo de senti sɛ wawu a wagye atom ane de senti ni nhwire enie nhwire yi sɛ de yɛnim no ka no kɔ samado hɔ a emusie hɔ no a enua kɛseɛ na sisi hɔ no ɛyɛ nhwire yi na adua aduru saa de senti mu fanto na ne so ma no na emfifi enuma betena so enipa betena se agye enframa ma ne honam atɔ no enuma bedidi so emu ahodo nyinaa ebekɔ so na ayɛ animonyam hyɛ ama bia yɛde no ekoto yɛ daakye na sɛ de ɔbaa pa wɔ kasa no ayɛ ateɛ yɛ ba monim no eni de ɛsɛ no yɛyɛyɛ na ene nso yɛatena se ne yɛgya yɛkunu yɛasekura yi deɛ yɛntumi enka ya no ntum kasa no pa no nwumere ne yɛayɛ enti saa mmea de yɛfiri da bi da amanneɛ no yɛyifiri mu anya yie ɛsa sɛ nana mo bɛsɔre yɛbɛpagya yi mobɛkasa ne sɛnti ɔse ne nyinaa akyirɛ no okura ne buro ne nsa pantu ɛsa sɛ wɔde ne kunu ɛna ɛwɔ hɔ ne sɛnti bibia no wɔde efiri hɔ ɛde bɛhyɛ ne kunu animonyam eti nana no mmada roma no ne nsa pantu monyɛ na momfa enya ni wura kwan ema no na sɛ de ɔba pa sɛ wanfa afro prakatu ɛdia na ba ɔkasa no no wɔne ma ɔde aba nyinaa wɔse mini mu bia ɛnkyɛ sɛnkuto na megye na adeɛ yɛaka ne nyinaa nana no momfa enya me kuru kwan na sɛ de ɔkasa no mada roma minim sɛ wobɛgye nti mada ase dada kyerɛ mo yɛda mo ase I
Obahi bebre na no poku are no ma wa no asante kotoko no no na assembly nam no
wadura one ma am to mo buy 1 million 100 Ghana cedis monye na mo 22 apata nyame nhira mo edamase